ma Ghana amrado yɛ bange baatan wɔn wɔda no Dɔkota Ernest Addison. Abusuafoɔ, yɛmfa mu mfiri ma mpanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɔkyema mpie bɛma bɔ ada natena yɛe na yɛmfa mu nkɔ ɔman Ghana mmerɛ asɛmdwa fiem. Ne nnɛ ɔsoafoɔ ɔhwɛ ɔma yi yɛne ama ahodoɔ nkitahodie ho nsɛnsɛm so, maame Shirley Ayorkor Botchwey, Foreign Affairs Minister, ɛnɛ wokɔpie mmarahyɛbadwa fie mu a ɔkɔyiyi nsɛm ano. Ne hɔ ɛna mmarahyɛbadwafoɔ no kɔ akɔbusa no so ɛ wɔn de wɔn atete titiriw ɛne Vice President Dr Alhaji Mahmood Bawumia deɛ ɛ wada na pra wanam yɛ a baabi a ɔbɛfɛ bi ɔwe ne dwɛdwɛdwɛdwɛdwɛdwɛ sɛ Ghana wɔ sɛ yie atadwefoɔ wɔ abɔrega champagne kantamantopa da ɛne yɛ tutu atadwe yɛate dɛ. Nnɛ ade a Ghana Card no a mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne pɛn so ahyɛ aseɛ yɛ adwuma yi sɛ yɛsi sɛ sɛ kura deɛ wohia passport na adeɛ atukɔ akɔ aburokyire wotabiri yɛ na ade se na ne nam mu US ana wokɔ London ana wokɔ Germany ana nam mu France so ana nam mu saa. Ɛno nti ɛdɛ maame Shirley Ayorkor Botchwey ɛkɔ pie mmarahyɛdwam no, mmarahyɛdwafoɔ no busabusa ano ano wɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ obɛtumi de ne nsa du asi ne koko so aka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ baabi a ɛgyina yi paa deɛ, ɛnyɛ nokorɛ sɛ Ghana Card no wobɛtumi de atu kwan afiri ɔma yi mu akɔ baabi. Ɛyɛ mmarahyɛdwani a ɔwɔ mmarahyɛdwa fie mu adehye a wɔn Salaga South abatɔ mpɛsua so ɛna obusa maame yi sɛ ɔn deɛ ɛhwehwɛ n'aso efisɛ ɔno no ɔyɛ mfisi mu aduidui ma ba bɛma wiem mu a akɔ akɔhu ne sɛ Ghana Card no ɛnyɛ adeɛ a bɛtumi de afiri Ghana mpo akɔ Togo. Nanso Vice President ne ka si yɛkyerɛ yɛye Ghana Card no tumi de kɔ aburokyire a ɛhia koraa sɛ kwabrane bi kɔgyina baabi so wɔkɔ akɔgye passport wɔ ɛno. Na maame Shirley Ayorkor Botchwey yi ano no wɔkyɛ sɛ ɔno no deɛ ne nkrataa mu ɛne minister a wɔdie sɛ Foreign Affairs Minister no ɛni baabi a sɛ Ghana Card no wotumi de tu kwan ɛma ne yɛyi wɔ abera wohia passport. To our current biometric passport. The Ghana Card may serve as an optional travel document to be used in tandem with our biometric passport. It must be underscored that the passport together with the travel certificate are the only approved travel documents for Ghanaians that are internationally recognized. At the moment, the Ghana Card cannot be used for travel to other countries, either within or outside of ECOWAS, as that will require bilateral agreements with countries for their authorities to accept the card as a travel document. The ministry is in active discussion with ECOWAS member states and our bilateral partners to achieve this. Abusua, nti maame Shirley Ayorkor Botchwey yɛ soafoɔ ɔhwɛ ɔman Ghana yɛne ama ahodoɔ nkitahodie ho nsɛnsɛm soɔ, ɛnɛ sama a wɔn sama anoɔ ɛma ne kɔ mmarahyɛbadwam no wɔkɔ akɔkyerɛ mu no sɛ Ghana no Ghana Card no a ɛkurakuraeɛ no ɛni baabi a sɛ seesei paa yɛte yɛ yi wotumi de tu kwan ma no yɛyi, na mmom sɛ daakye bi na ɔmbɛdi saa nkɔmmɔ no a, afei na ɔmɔkɔ awerewa akɔ akɔbusa aberewa na ɔmɛhwɛ aplase plase atamse tamseɛ na ɔmɛhwɛ baabi a ɛbɛkɔ akɔsie. Yɛto akaseɛbɔ no ɛso. Asante Mantam soafoɔ nomonyamfoɔ Simon Osei Mensah se yɛkasa yi wɔne ɔban rosu wɔnom ayɛ putupuru nhyiamudie sɛdeɛ moma ne nteɛ dada no ɛnwerɛ nka bi nhyiamu o. Asante Mantam Islamic SHS mmabunu nkɔda a wɔwɔ te aprankam kɔgu kaa kwan so ne nyina da ne sɛ sɛdeɛ wɔnom kwan bohyɛn ne aberepɔn kwantempɔn adraafoɔ de amirika tɛntɛ ɛbobɔ sukuufoɔ, ɛbobɔ akyerɛkyerɛfoɔ no, nkɔdaa no de mmara hyɛ wɔnom nsɛm san sɛ wɔn abɔ mpanimfoɔ abɔ no abɔ no sɛ speed ramp yɛnyɛ bi ma wɔn a mpanimfoɔ sɛ yɛnte sɛ dogo bi no abɛ ɛno na ɛnura deɛ Nyame amfa fie akɔfa a wɔnyɔ ne ɛbaayɛ. Na ɛno mu no nsɛm bebree sisi ma nkɔdaa maako maako bɛyɛ sɛ 38 ɛna polisifoɔ san ne tear gas gu wɔn so a wɔn mu pirapiraeɛ. Onumonyamfoɔ Simon Osei Mensah sɛ ɛyɛ ne nwanwa paa na ne ho nso dwiri no so ɔte sɛ Islamic JHS paa ɛnenam ɛne TV so ɛne radio so sɛ wɔn ne akyerɛkyerɛfoɔ no ɛde ɛne wɔn apolisifoɔ de abɔ ni. Nanso ne nyinaa mu yɛsɛ kramu da akana abasa nkwadaa maako maako 38 no, saa abere yi deɛ wɔn ho yɛ yɛ a yɛyi wɔn anisa. Wɔsrɛ abaatan no wɔn nya bɔ atwɛnyɛ na obi ankana kɔma ntoam san sɛ bɔhyɛ a onimonyamfo Akufo Dampare wɔ mɛprosi sahene ɛde aba abɛtum no pɛpɛɛpɛ ɛna ɛbɛkɔ apolisifoɔ a ɛho bɔɔ mu no asotwe bi wɔ hɔ a yɛde bɛma wɔn. Asɛm a ɛha dwen yɛ asɛm a ebi anka nneɛma bi anom yɛtu anammɔn bi a ebi anka nsi, nanso speed ramp a wɔn ka sisi a ne nyinaa no ɛnura na memetie no radio so so wɔn request for speed ramps. Yama Regional Director of Education sɛ ɔmfa report mmerɛ yɛ policefoɔ no nso. Regional Police Commander, asɛm ne si yɛ no, ɔno no ɔni ha no, wɔ leave. Ɔno nso yɛaka kyerɛ sɛ ɔno nso mfa report mmra ne yɛn study report na yɛhu. But meanwhile no, while we are waiting for the report, me ne Urban Roads foɔ no yɛ meeting awie a, na yɛahwɛ how best we can come and fix the speed ramps as they have requested. Ebi ɛba yɛn anim ntɛm a, nka ebi a ɛnsi. Nti deɛ mɛsrɛ sukuufoɔ mpanimfoɔ no ne sukuufoɔ no sɛ, sɛ wɔn hia biribi na ebi a wɔn nsa nka na wɔn ne wɔn mpanimfoɔ no aka na wɔn nsa nka a, wɔn nsuro yɛ, wɔn mmra yɛ hɔ na wɔn bɛbɔ yɛ amaneɛ. Wɔn bɛbɔ yɛ amaneɛ a, we will also take the matter up and resolve the problem. Because sɛ menya report no, I don't want to comment now. Menya report na ebi But once the IGP has taken some steps already, madwen yɛ me sɛ ebi a wɔhu baabi bi a ankɔ yie. Na wɔn mfa report no mmerɛ me no nti no, na me ne Regional Security Council no nyinaa ntena ase. Mempɛ sɛ mɛka ɔka sɛ wei yɛ ne yie, wei anyɛ ne yie. Na mmom report no ba a, ɛne yɛbɛhu deɛ ɛsi yɛ no nyinaa. Wɔn ayi wɔn nyinaa, ɛna sukuufoɔ no nso, Regional Director of Education ka so wɔn yɛ discipline, but truly witnessing them today, me nso bɛtumi aka sɛ they are very disciplined. School bi na nkasɛm wei si nnura na kaa si school mu anka basabasabasa, but wɔn nyinaa comport wɔn ho a they are in very good mood. We are praying sɛ wɔn mistress na asɛm no too no, ɔno nso Nyankopɔn de no bɛba abɛka yɛn nsa na wɔyi nyinaa yɛayɛ abusua baako na adesua no akɔ so. Bɛn nkɔlaa no yɛ very very disciplined dɛm sɛ mo nyinaa mo hu nkɔlaa bi anka wei koraa si ya no, panyini bi ba koraa nkɔm bɛbɔ no ntutu ahu deɛ mekyerɛ no, but saa adeɛ wei nyinaa ɛnsi. It means they are disciplined student ne biribi ne ha wɔ mo ɛna ma adeɛ si yɛ no ɛsi yɛ. Onimonyamfoɔ Simon Wɔsɛe Mensa na ɛyɛ wɔsoafoɔ Asante mantam mu. Abusua, nti sɛ afei no aba bɛka ɛho a, yɛka mo sɛ Sompa 93.1 FM, anwummerɛ na onsia kaseɛ na nsɛm no baabi a wowɔ biara no yɛde ɛsom mo. Kumase abɔnten so no, sɛ wote yɛn ka wɔ Sunyane a, aha yɛ Sompa 98.9 FM, Sompa 98.9 FM. Ɛno nti baabi a bɛfɛ bi a wɔ Sunyan ɛne ne mpɔtam no, yɛkaseɛ yi ne sɛnte no ɛgye baabi a nsɛm yɛ ɛbɔbɔ so yi, wadwenkyɛ ne wo nsusuɛ fa bɛka yɛn ho ɛwɔ Sompa 93.1 FM wɔ Facebook, Sompa 93.1 FM. Wode wadwenkyɛ ne ba na wo like na wo share so hu na yɛyɛ adwuma no de abɔ mu a yɛntoa so ne yɛnko yɛnim. Yɛgu so ade mu wɔ Asantema ntɛm ase yi na yɛde mo ɛkɔ Kɔmfɔnɔkye aban yɛ asabea. Ɛnɛ ɛyɛ World Blood Donor Day. Ɛno nti kɔ Kɔmfɔnɔkye aban yɛ asabea, ɛnɛ mpanimfo bɔ dwa a wɔn ɛde di saa da yɛ kwan soronko so. Ɛne sɛ yɛne a mpɛn pii a ne yɛfiri yɛ pɛm ɛkɔtwe mogya ɛde boa nyasabea ahodoɔ a ɛwɔ kuro mu nyinaa ne wiase nyinaa no, ɛna amansan kabam kɔ United Nations mpanimfoɔ ɛyɛ si wɔnom sɛ saa adeɛ no ɛyɛ anamontuo papa a ɛho bɛhia sɛ saafoɔ no yɛbɔ bɔ wɔn aba so. Ɛno nti ɛnɛ ne sɛ wɔn nsa sɛ yɛka kyerɛ wɔ ɛne ɛkɔmfa aba aban yɛ asabea adwumayɛfoɔ nyinaa agyimgye na ɔmo de ɔmo ho gyim. Yɛn mma no mu a ɔmo wɔ yɛ senior high schools ahodoɔ bi ɛte sɛ Kumasi Anglican Senior High School, Barekɛse Senior High School, Bɛkwae SDA Senior High School, Sakafia SHS, Aduman Senior High School, Dwamena Kɛntɛn Senior High School, ɛne schools ahodoɔ pii no a ɛne nnwumakuo dodoɔ no a ɛkɔyɛ a wɔn ɛkɔ bɔ ɔmo sɛ dwumadie yi ewie pɛyɛ. Ɛno ɛna yɛn nua Ebenezer Owusu Ansa a ɔbɔ yɛ amaneɛ so mpɛ fɛm ase, ɛne maame Shirley Owusu afiri yi a ɔkɔ Kɔnfɔnɔkye aban yi asabea ɛba mogya kyeɛ ho nsensɛm a wɔno ɛna da no di nkɔmmɔ busa no sɛ na afei yɛhwɛ anim sɛe sɛe na nneɛma si kurom pii yɛbɛte ɛna blood bank wɔ mogya asɔto, mogya asɔto kakra gu hɔnom de anaa. Maame, nkɔmmɔ a ɔne yɛnua Ebenezer Owusu Ansa bɔɔ yɛ ni. Patro, ne yɛ World Blood Donor Day. Ɛyɛ day a wiase baatan kuo World Health Organization apaw ato hɔ sɛ afe biara 14th June, 14th of June, yɛbɛtena ase na yɛacelebrate na yɛahoahoa yɛ blood donors a wɔtwe mogya de gye akra nkwa. Yɛyɛ day a yɛde da wɔn ase, yɛde ma wɔn tirim yɛ wɔn dɛ, yɛde ma wɔn ayikoo, because mogyatweɛ ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ɛsom bo, ɛsan nso yɛ adeɛ a ɛtu ho, ɛyɛ ɛtu ho akyɛ a yɛfa so de gye akra bebree nkwa. Nti ɛnɛ yɛhyia mu wɔ ha a Kɔmfanɔkyefoɔ ɛna yɛreda yɛ blood donors ɛwɔ Ashanti and beyond ase. Yɛda wɔn ase sɛ wɔn atu wɔn ho akyɛ na wɔde mogyatweɛ gye afoforɔ nkwa. Afei yɛ donation a yɛ celebration a yɛreyɛ no, ne slogan anaa ne theme ne yɛ sɛ solidarity. Blood donation is an act of solidarity, join, save lives. Na yɛka wɔ Twi mu a, yɛka no sɛ mogyatweɛ yɛ yɛn nkabom adeɛ, na yɛntu yɛn ho nkyɛ na yɛmfa ngye akra foforɔ nkwa. Nti ne tiatiaa mu no, yɛrehyia na yɛada afoforɔ ase, na yɛasan a encourage wɔn a wɔnnyɛɛ bi da no sɛ wɔnhwɛ blood donors a wɔgye mogya de gye akra nkwa, wɔnhwɛ sɛnea wɔn abrabɔ rekɔ so yie, wɔnhwɛ sɛnea Nyame rehyira wɔn na wɔn nso mmɛka abusua no ho na yɛngye afoforɔ nkwa. Mfeɛ bi a atwam deɛ, na anka voluntary blood donation wɔ fam. Nso Nyame nkyɛ adeɛ, merekasa yi, afe a ɛtwaa mu no, na yɛn mogya mu nkyekyɛmu aduɔwɔtwe, 80 percent, yɛ voluntary donations. Ɛhɛn, nti amansan yɛ ne ara na Kɔmfɔnɔkye aban yɛ asabea ne nyasabea ahodoɔ a ɛwɔ ɔman mu yɛkurakura wo no mu a, nti bra no bra no no so mma mogya no mmoro so na wakɔtwe kakra de ama yasabea bi a ɛbɛn woɔ. Wei ɛyɛ Dɔkta Mrs. Shirley Owusu Ofori ne yɛtee ne nka no. Kɔmfɔnɔkye aban yasabea ɛba mogyatweɛ ho nsɛnsɛm a wɔno na ɛhwɛ soɔ. Na ɛno akyire na Professor Balfour Opoku, papa yi nso so no yɛse wabene papa, ɛneɛ wabene ɛhye, wɔn na wɔto nsa frɛ no sɛ Kwasi Broni ka no sɛ guest speaker. Na papa yi kasa na ɔka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ Kwabena 19 no sɛ amanfoɔ adwene yɛ wɔn sɛ kɔ a ɛnkɔɔ yɛ o, wɔtete ha yi ara na seesei yadeɛ ne sɔdeɛ ɛsɔdeɛ nyɛ asɛm ketewa nti ɔbɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ nose mask no yɛnhyɛ aseɛ na yɛnhyenhyɛ. Let us remember that what blood can do, nothing else can do. The reason why we need constant supply of blood in the hospital. And we recognize the great role donors play in giving blood and therefore life to patients in the country, the world as a whole, and really appreciate your efforts for it. We can never thank you enough. Suffice to say that the good Lord will continue to replenish whatever you lose in your quest to save lives. May God bless all the heroes of voluntary blood donors across the world and those of us in Ghana in particular. I cannot sit down without commenting on the coronavirus situation in the country now. Yes, we are all very happy when we got very, very low cases of coronavirus in the months of March, April, and May. But let me state here that we have begun seeing increases in the number of cases. So do not think that coronavirus is gone away. Yes, the president gave a speech and said the wearing of masks is no more compulsory. That doesn't mean you don't need to protect yourself, protect your family. So let us continue to wear the mask. Let us continue to wash our hands with soap and running water. And let us continue to use the hand sanitizers. As much as possible, we must keep our distance from each other. And especially so when you are in an enclosed place, that the ventilation is not too good. Please and please wear your mask for your own safety. Wei yɛ Kɔmfɔnɔkye aban yɛ asabea na ɛkɔɔyɛ no. Wei yɛ Professor Balfour Opoku. Papa yi wabene paa. Ɛno nti ɛnɛ World Blood Donor Day a Kɔmfɔnɔkye aban yɛ asabea mpanimfoɔ diiɛ no, wɔn ɛna wɔn to nsa frɛ ne sɛ arempem asi edu wɔmɛkasa wɔ aseɛ ano otufoɔ no sɛ Kwabena 19 ne da so wɔ hɔ, nti yɛnya ahwɛ yie paa. Yɛyɛ ahwɛ yie deɛ ne yɛyɛ ahwɛ yie ahwɛ ho yie, nanso nea ɛwɔ so bi ada esu n'ani. Sukuu feeding dwumadie ɛyɛ aka ne mampanin John Agyekum Kufuor Bosompra na mɛmoa mu na ɔde baa yɛ sɛ nkwadaa bi wɔ hɔ a yɛwɔ pɛpa sɛ yɛbɛkɔ sukuu nso ɛkɔm kataba nti wɔn mu ntumi nkɔ. Ɛna ɛne ɔde baa nkwadaa tumi didi a wɔn si efura yɛ teteete na wɔn kɔ na nea wɔn mu didi a, nanso ɛnɛ yi akɔyɛ boakye bi din emu adwumayɛfoɔ wɔn ho kakyɛ akorɔmfoɔ wokɔka nso a ɛbɛyi wafirim, enti ɛhyehyɛ wɔn ho a na ɛsiane sɛ dono afono te gare nti ɛnɛ so kɔpie atɔ ɛma ntɛm a yɛ maame nom ne yɛ papa nom ɛno aduane ate kɔgya abo yɛti akɔ akɔgyina secretariat hɔ sɛ ayɛ yie aban ne mɛtua wɔn mu sika mfa ma wɔn mu san sɛ hyehyɛeɛ a ɔde maa wɔn nom so wɔbɛtua sika no kakrakra no. Wɔn nso adeɛ no ɛyɛ sɛ pre-financing, wɔafa wo sika hyɛ aseɛ ne ntua ma wo. Wɔn akɔbɔ mmesea, yɛakɔ firifiri gare, ntoosi ɛne nneɛma. Wɔn nam a na akafoɔ gu wɔn so, ebi deɛ ada ne wɔn yadeɛ, binom anya ba pora abaafɔ so mani pɔ so ne ka no ɛnhyɛ dɛ nhyia nipa no ne ho hyehye no na ɔsan de kaa ɛde dam ɛne nam etu. Wɔn srɛ mpanimfoɔ na deɛ atwa wɔn nsono mu koraa ne sɛ yɛsi frama ntam mufoɔ. yɛtua wɔn deɛ ama wɔnom, amantam bi mu yɛtuatua, nanso woba atɔeɛ amantam deɛ a, wɔn nka ho. Ɛno nti Owura Kwadwo Baafoɔ ɛna wɔkasa yi, sɛ saban no antua a, sɛ wɔn bɛkɔ paa sɛ wɔn kɔ noa aduane ama nkɔdaa no deɛ, ɛne koka de wɔn bɛyɛ gallon. Yɛfi Western Region, yɛyɛ school feeding caterers. Infact Nyame ne nokorɛ nim, aban baeɛ no wama yɛ adwuma, na adwuma no ɛduru baabi no adwuma no ɛnkɔ yie. Yɛn sika ntuaeɛ no ɛnyɛ te sɛ nea ahyɛase no na ɛteɛ. Wɔn tua sika no a na wɔn agya bi, wɔn tua sika no a na wɔn agya bi. Ɛyɛ 2019 ɔmo ma yɛn adwuma a ɛyɛ JHS ɔmo se hot meal deɛ yɛɛyɛ no ɔmo tua yɛ aka 20 days 2019 up till now sika no da so wom a ɔmo ntua yɛ 2020 ɛno nso wom a ɔmo ntua yɛ seesei a third term first term sika no nso wom 11 months ni, ɛno nso wɔn ntua yɛ ka. Akafoɔ dan yɛn, na nea awerɛhoɔ ne nea emu ɔya ne sɛ yɛn nuanom bebree awuwu wɔ saa adwuma wei ho. Yɛsrɛ Nana Addo ma oekesi bea yɛyɛ mbasiafo daa ne mba nye hɛn. Onntum mma hɛn edwuma no nnwie hɛn nsa so hɛn ne nam na hɛn mpakyɛw dɛ ontua hɛn kaw. Yɛsrɛ no ɔnhwɛ maame na ontua hɛn kaw no. Ɔama binom gunnguan, inntum yɛ ndɛ hɛn dɛ mu. Etse dɛ bi robɔ w'abo mpo na egye trom na eguan. One cedi ɔtɔ ediban a, two cedis mpo nntɔ ediban so ɔama hɛn edwuma, mbasiafo yɛyɛ edwumadzen, yɛper yɛkɔ guam yɛyɛ ediban one cedi no yɛdze ma mboframba no, iwie wɔatsew tax ma ɔaba 97%, yewie so yɛgye hɛn sika so a yɛbrɛ. Abɛn ntsi na ɔyɛ dɛ wɔyɛ hɛn dɛm? Yɛserɛ Nana Addo beebi a ɔwɔ biara, nkra yi akɔ ma no, yɛserɛ no dɛ kwan kor a ɔahwɛ ma oetua Volta na North no, yɛserɛ dɛ omutua hɛn so hɛn. Hɛn, ɛkaw afon hɛn, yetwe hɛn ho beebiara a ɔnnyɛ yie. Yɛyɛ abaatan, yenntum yɛnda hɛn dan mu. Yɛserɛ Nana na n'ebusuafo, wɔnhwɛ Western Region mbasiafo yi a yɛyɛ mbɔbɔr, wɔnhwɛ ma yɛayɛ. Ants, Nyɛ hwee, wɔbɛtua ae. Enti na kyerɛ sɛ deɛ ɛkeka korɔ no, na yɛn nua bɛɛma Kwadwo Baafoɔ ɛna ɔto nkraboɔ yi de brɛ yɛn, ɛneɛ saa berɛ maame no mom ani afekyere yɛn ho no, montua yi. Ntua. Yɛtoa so, yɛde mo rekɔ Kumasi Metropolitan Assembly na Owura Samuel Pine na ɛyɛ Kumasi Amrado a ɔhwɛ Kumasi Kuropɔn soɔ. Na ɛnnɛ ɔne ne Small Honourables no, Assemblymanfoɔ no ahyia akɔ akɔbɔ tuuma de afa Kumasi ho ɛne wɔn kɔtena ase kɔ awerewa akɔbusa aberewa keka nneɛma si ani a ne nyinaa yɛ sɛ amanfoɔ keka ɛna Kumasi ɛyɛ akɔ akɔyɛ ɛyi akɔ bi so na ɛkan big village a ɛkyɛ sɛ Biribiara nkɔ so. Nanso yɛnim sɛ yɛn mpɔnten mmerɛ so, Tikya Kwabotaa berɛ so a yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛreto aba adwoa me mpena akɔ so yɛ me girl yi, Kumasi deɛ NPP sɛbesɛbe mprɛ aduasa. Aboa koraa deɛ NPP kyekyere ne ho na ade no bɛsi a wɔbɛto aba ama no. Na NPP paa baa baa mu mfeɛ nnan keka kɔ mfeɛ nsia Akwan a ɛwɔ kurom ha sɛɛ nyinaa akɔ akɔyɛ sɔ me ha na sɔ me ha ha kyerɛ sɛ biribi anu wɔn a yɛnhyɛ da nhu biribi papa biara a NPP yɛ no wɔ kuro yi mu. Ɛno na Kumasi Metropolitan Assembly panin paa, Owura Asampae ne n'Assembly members no rebɔ nkɔmmɔ no, wɔkyerɛ sɛ Kumasi ye nkyɛ bɛyɛ fɛ sɛ bɛyɛ fɛ papa. Obi biara a ɔbɛgyina baabi aka sɛ NPP aban ayi n'ani de ama Kumasi no na ɔyɛ ano, ɔnim deɛ ɔrekekakeka biara. Ɔse bɛyɛ 50 million Ghana cedis na mpanimfoɔ de ba a, ne nyinaa wɔbɛhwɛ na wɔde asiesie kuro yi afamfamfamfam. Sɛ woka ka no fɔ ɛka no deɛ a, yɛne aban mu mpanimfoɔ adidi ho nkɔmmɔ akɔ akyire pa ara. Na awerɛhyɛm pa ara sɛ ɛnkyɛ koraa no, saa ka no ɛmu dodoɔ no yɛbɛyi afiri hɔ. Ɛba deɛ yɛyɛ as assembly a, ɛdɔɔso. Ɛdi kan, yɛayɛ nhyehyɛeɛ a, yɛne Zoomlion ayɛ nhyehyɛeɛ a, yɛanya compactors mmienu abɛka deɛ Cleaning and Greening Kumasi no a ɛyɛ mmiɛnsa. Nti obi a ɔbɛka nokorɛ biara a ɔnhyɛɛ da sɛ bi a ɔbɛgu nnipa anim ase no akata n'ani no, ɔbɛka ma yɛahu sɛ for the past few months no, Kumasi sɛdeɛ ɛsi pra, especially Central Business District no, ɛyɛ far far better than what it used to be. Ɛno na nkyɛn no so no, baabi a ɛfata sɛ yɛtete mu gutters akɛseɛ, ɛfa no sɛ VIP hɔ, asafo hɔnom, baabi bɛyɛ ten years ni, Dredging koraa nyɛ bi hɔ da, yɛayɛ ne nyinaa, Atafua side hɔ, airport run about, saa nneɛma no nyinaa yɛyɛ. Yɛsan hwɛ baabi a yɛde yɛn bɔɔla no kɔ kɔgu no, ɛno nso yɛyɛ ho adwuma. Na adeɛ titire baako a ɛyɛ me dɛ ne sɛ, yɛne Spanish Municipal, Mara, reyɛ adwuma bi a yɛde nkurɔfoɔ koraa bɛkɔ Spain na wɔakɔnya nteteeɛ a yɛbɛyɛ about four medium scale stations a yɛde bɛ recycle waste na yɛasan yɛ Mmienu a yɛde bɛhwɛ solid waste nso, ɛno no bɛma mmabunu ne nkurɔfoɔ a sɛbie wɔn adi dɛm no nasoɔ nnipa bɛyɛ 500 bɛnya adwuma ayɛ. Wei nyinaa yɛ anammɔn a yɛtu a yɛpɛ sɛ nwura no a nkurɔfoɔ fi mmeammea na ɛbɛyɛ no Kumasi no. Sɛ yɛbɛka nokorɛ a, Kumasi, wɔn a ɛba Central Business District especially wɔn bɛyɛ wura no ma yɛ paa no, about 97% ɛnyɛ metropolitan mu nkurɔfoɔ, but we are paying the debt of all those um, adjoining districts no. Nti the recycling ne n'asefoɔ no ɛyɛ high on the agenda of um, the metropolis. Abusuafoɔ me wɔfa Sampa ne yɛtee ne nka no Kumasi amena do hmm wei yɛ mmerɛ a ɛna ɔne ne soma honourables na assembly manfoɔ no hyiaeɛ ɛwɔ Prempeh assembly hɔ a na ɔmo dwendwen Kumasi ho ɛna ɔkyɛ sɛ ka biara a ɛmene assembly no nso so no ɔmo hwɛ sɛ wɔn bɛtene kakrakrakra susu mu a akɔ saa ka no nso so de afiri hɔ. Coalition of Concerned Teachers nso de wɔn ano abɛto mu bi sɛ Islamic JHS asɛm a ɛkɔɔ so no antwa yie. Ɛnnɛ bere yi anibia bɛɛ paa sɛ wɔ prosini na nkwadaa boa wɔn ho ano na sɛ biribi ni a nyɛ tear gas na yɛkɔto gu mu. Ɛno nam so ma nkwadaa bɛyɛ sɛ 38 na ɛne wɔn totɔɔ baha, totɔɔ piti, ma ebinom ani so twaeɛ, wɔn a ɛwɔ ntehyeewa nso deɛ baeɛ na Nyame ee Nyame ee afei na wɔn ani so atete wɔn. Wɔn de asɛm aba abɛto dwa a Owura Kingsley Anyim Aduru yi a ɔno Asante mantam mu hɔ na ɔyɛ dwamtrani de ma ekuo no sɛ kwan bia da so wɔn nso bɛpagya asɛm no de akɔduru mpɛmpɛnsoɔ foforɔ nyɛ adeɛ wɔn bɛkya koraa. Obi biara a ne ho bɔɔ mu no mmara no bɛfee ne se nso de akyerɛ sane sɛ wɔn yɛ nkɔdaa na saa approach anaasɛ kwan no a apolisifoɔ faa so no arm robbers wɔn ɛkɔ korɔ no bɔ etuo da soɔ na ɛsɛ wɔn yɛ wɔn saa nti wɔn ne Ghana Education Service ne Educational Unions ahodoɔ no nyina da ɛrebɛka bom na apolisifoɔ a ɛkɔyɛɛ saa adeɛ no yɛatwe wɔnom aso. Police foɔ no action no ɛyɛ me sɛ coalition of concerned teachers ɛyɛ adeɛ a yɛhunu sɛ police anyɛ no yie even though ɛne wɔn na ɛyɛ adwuma banbɔ wɔn ɛna ɛdi anim but sɛ woba school campus sei no a ɛyɛ sɛ ohu nkwadaa no age group no ɛne baabi ansa na wo wa wa apply force a ɛyɛ sɛ wɔ apply na I feel sɛ force no wɔn use nnora no ɛna ɛkɔfa saa adeɛ no baeɛ na wotie students na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a akɔ so ɛha wɔn yɛn nyinaa yɛ use ɛɛ Abrepɔ junction to Barekɛse kwan na ha ketewa yi speed a yɛ a na nkurɔfoɔ kɔ no ɛha adwene na according to SRC executives no nso wɔn de wɔn asɛm ato sukuu mpanyin anim sukuu mpanimfoɔ no anim saa wɔn anya ahwɛ no a Fofi Antoata na kaa kɔbɔɔ wɔn madam baako yi. So it was a way a na wɔde rekyerɛ sɛ sɛbi adeɛ no yɛayɛ akyɛ na na wɔn sɛ daakye wɔn anhwɛ yie a biribi bɛba biribi bɛba ɛna sɛbi ɛbaa yi. Police anyɛ adeɛ. Yɛn adwuma no a police foɔ yɛ no sɛbi sɛbi ɛɛ wɔn yɛ ma yɛn nanso no sɛ woyɛ no anyɛ no yie a na ɛde nsɛm pii te sɛ Woba school compound, nkwadaa yi a ɛwɔ ha yi, wɔyɛ between the ages of ebi a 15 ɛne deɛ wobɛnyini wɔ mu a na ɛyɛ 19. Nti sɛ ɔba ha na wo use saa force no a, ɛneɛ sɛbesɛbe ɛneɛ nka wɔn de force wei kɔ armed robbery so a, nka ɛbɛboa yɛ papapapapa. Nti for me, I feel sɛ we condemn actions na police foɔ yɛ no. Ɛyɛ dɛ sɛ nnora Police panyin no, IGP no tuu ne car baa ha na yɛahu sɛ shake up bi nso akɔ so wɔ Regional Police Administration. Ɛyɛ sɛ going forward no, police officers no yɛ a na wɔhwɛ no yie. Sɛ nnora Nyame amfa school ha ɛna nka nkwadaa yi baako koraa sɛbe sɛbe mprɛ aduasa ɛɛ ɔtɔɔeɛ a, nka nnɛ meyɛ sure sɛ nka Ghana man mu no nyinaa nka asɛm na ato yɛn. Enti CCT, Coalition of Concerned Teachers, yɛn ani ngye ho, we condemn the act. Owura Kingsley Anyimadu, Asante Mantam mu Coalition of Concerned Teachers, wɔno na ɛyɛ dwamtirani a ɔgyina dɔm anim a wɔrekasa no. Abusuafoɔ yɛmfa mo mfiri Coalition foɔ no so ɛnɛ yɛmfa mo nkɔ Ghana Toll Booth Workers Union foɔ wɔn nso so wɔn atenaeɛ na ɛnɛ wɔn aka ntam adi nse awiabɔ agu so akɔtafere wɔn abatwɛ ɛsɛ wɔn hwene so nyinaa sɛ sɛ amanfoɔ pɛ o sɛ wɔn mpɛ o Nyankopɔn yɛ adom a yawa dɛ bɛyi ɛne yɛ twɛ bɔ yei dinn kɔhu mampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo sɛ ɔmbɛkae paa sɛ soafoɔ ɔhwɛ sikasɛm ne ne ntotoeɛ soɔ papa yi a ɛgye wɔ ɔkasa a na ne ti ɛda da ne kɔn ho yi a ne kasa bɛtɛɛ papa yi pa deɛ nyɛ bia nti ne ba ɛyɛ bɔne a ɔtumi tea no nie sɛ ne tirim si yɛ ne dɛ yi Ken Ofori-Atta kasa na ne ti deda da ne kɔn ho saa a. Yee! Ɔmpɛ ne ho asɛm. Na Ken Ofori-Atta kɔkenkan bɔgyɛte, bɔgyɛte no mu, September no mu na ɔkɔkaa sɛ ae, ɛna aban afa plan bi sɛ nkyɛ biara koraa no, yɛ toll booth nyinaa yɛba abɛtutum, E-levy no ba a, toll booth no koraa nhyɛ da nhia biara. Ah, papa yi kaa saa asɛm wie na agya, wɔn nim sɛ mpanimfoɔ no bɛhyia na sɛ nhyehyɛɛ bi wɔ akyire a, wɔnom akɔ akɔyɛ. Kwansini adeɛ ankye na Roads Minister ba sɛ toll booth no nyinaa montutum, ɛna ɛfiri mmerɛ a papa no kɔkaeɛ sɛ yɛreba abɛtutu muo no, adrawafoɔ ko ntɔkwa ne adeadeɛ wɔ aberɛ a na saa adeɛ no nsiiɛ. Ɛma Roads Minister koraa kae so adwumayɛfoɔ no deɛ obiara nni problem, wɔn akatua wɔn de bɛmema wɔn ne adeadeɛ a na wɔkyerɛ sɛ ɛfiri January afe yi ɛbɛsi June a yɛtem seesei one cedi koraa mpanimfoɔ mfa mmaa wɔnom. Wɔn afrɛ Roads Minister nso so wɔ man nti wɔn ahu sɛ nipa a seesei wɔn su kyerɛ no a ɔbɛtie wɔn asɛm ɛyɛ Mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo nti Yawada wɔn rekɔ no atenaeɛ Jubilee House hɔ na ɔne no akɔ akɔtena hɔ. Owura Edward Duncan ɛyɛ twɛtwerɛfoɔ de ma Ghana Toll Booth Workers Union foɔ. Ba ɛya because yɛyɛ adwuma ɛɛ na 17th November ɛna communique baeɛ sɛ yɛsi yɛ cease operations ɛwɔ adwuma. Before koraa, previously, ɛte sɛ na budget, yɛakan budget na ma yɛaka sɛ yɛbɛ zero rate tolls sɛ yɛ approve budget, na yɛwɔ twɛn mu ara sɛ yɛ approve budget na ansa na ɛbɛkɔ so, na communique baa sɛ yɛsɛ na ntɔkwa ɛkɔ so between yɛn ne yɛn toll workers ne drivers, nti minister na ɔda sɛ yɛn cease operations saa enwumere ni na ɛyɛ nwanwa, because yɛ check sɛ reveal sɛ ntɔkwa biara nkɔ so wɔ beebiara, nti ngyinaeɛ so a minister no gyinaeɛ ɔde cease operations that very night no, nukuri biara ni mu. Fast forward, nti wɔn deɛ wɔaka sɛ mo bɛ mo egu toll no, fine, mo gu toll no, mo ka kyerɛ sɛ mo bɛ tua yɛn every month na mo bɛ pɛ adwuma foforɔ so ama yɛn, nti time a yɛn san ka adwuma no, mo bɛ ma yɛn akatua. Mo tua yɛ Wednesday, sorry, mo tua yɛn November ɛne December, but from January up to sisi a me ne wo kasa yi, not even 1 cedi na mo tua yɛn. Yɛn ne mo edi nkitaho, especially contractor na okita major most of the toll stations na yɛfrɛ no Tolls and Route Management Limited. Yɛne emu mpanimfoɔ edi nkitaho saa ɛna yɛnya results, nti yɛte si mu kɔ ministry hɔ, Ministry of Roads and Highways. Ɔmo nso yɛne ɔmo di nkitaho, including even the Minister of Roads and Highways, Honourable Kwesi Amoako-Attah. Yɛne ɔmo di nkɔmɔ saa sɛ yɛbɔ hyɛ a mo hyɛ yɛn sɛ mo bɛtua yɛn every month no, mo ntua yɛn. Sɛ yɛn nkurɔfoɔ no, yɛn ho kye yɛn, members no ho kye yɛn, mo ntua yɛn, na edwuma no nso a mo sɛ mo pɛ ama yɛn no, mo mma yɛn adwuma na yɛn nkɔ yɛ. Yɛkɔ everyday, bɛkɔ ɔbea hɔ, mo ntwɛn, mo nya abotire, mo ntwɛn, mo nya abotire saa till now montumi nka nkyerɛ yɛn dɛ a yɛnya abotire nkɔpem. Ɛno ara ne sɛ ebi a bɛkɔ ɔbea yɛnya abotire, yɛnya abotire, na yɛbisa sɛ yɛnya abotire no, mo mo bɛtu gutuo no adɛn na mo mo nya abotire na mo mpɛ mo nyɛ adwuma ma yɛn ansa na mo abɛgu tuo no? Adɛn nti na mo deɛ in a rush, mo deɛ mo bɛgu tuo no abɔhyɛ a mo hyɛ sɛ mo bɛtua yɛn every month no, ɛno nso mo mpɛ sɛ mo de bɛma yɛn? Nti yɛn ti ase, nti yɛ asɛm nyinaa ne sɛ yɛn ho sɛ Tolls and Routes Management Limited no wɔntumi amboa yɛn. Ministry of Information, sorry, Ministry of Roads and Highways, including the Minister of Roads and Highways, ɔmo ntumi mboa yɛn, nti the only person in the country a obetumi aboa yɛn ɛyɛ the president. Nti yɛkɔ ne hɔ na yɛde yɛn asɛm akɔto n'anim na ɔnhwɛ, because enim sɛ ɔno bɛ mu pɛ bɔhyɛ a yɛahyɛ yɛn no yɛbɛdi so ama yɛn na ɔbɛsesa. Ɛnyɛ yɛn na yɛka sika a ɛwɔ sɛ aban no tua yɛn. Ɔmo a na ɔmo hyɛ bɔ sɛ yɛ monthly salary no, ɛnyɛ sika dodoɔ biara, nea yɛgye every month biara, ɛno ara na ɔmo sɛ ɔmo de bɛma yɛn, nti ɛnyɛ yɛn na yɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo ntua yɛn si anaase. Nti adeɛ no nyinaa yɛ sɛ adeɛ no a yɛkɔ so nyinaa, adeɛ no ayɛ sɛ na no proper planning was put into this thing. Yɛn plan hwee. Ɛno ano sɛ o tollfoɔ deɛ, yɛmfa ne sɛ tollfoɔ deɛ, ɔmo sɛbi o, ɔmo nyɛ obiara wɔn mu yɛ gu na biribiara ni wɔn bɛtumi ayɛ, nti wo wabɛka asɛm dɛ akyerɛ Ghana public sɛ wobɛtua yɛn every month, wobɛpɛ adwuma ama yɛn. Abusua, wei ɛyɛ Ghana Toll Booth Workers Union foɔ mo twɛtwɛfoɔ panin, Owura Edward Duncan, na yɛte ne nka no. Na asɛm yi a yɛka ne saa a yɛka ne tra saa no, toll booth adwumayɛfoɔ no nyinaa no, sɛbisɛbi mprɛduasa nananom anim o, ɛyɛ wɔn a wɔadi didam no o, sɛbi mpakyefoɔ wɔ emumfoɔ wɔ mu, kyɛ sɛ sika nso so yɛde mu a wɔn nyɛ sika biara, ɛna kwansini mu a wɔn kɔtena fie. September wɔn akatua baa, ɛbaa yɛ akɔsi December, January bɛsi nnɛ sɛ bɛyɔ ɛna agya. Na January na ɔmo yɛ adwuma? Sɛ government ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nkɔ tena fie, adwuma deɛ ɔmo nkɔ tena fie, ɔmo akatua ɔmo de bɛma wɔ mu na ɔmo apɛ baabi ɛde ɔmo akɔ akɔhyehyɛ. Ɔmo nyɛ adwuma no, yɛbɛtua ɔmo ka. Ɛwɔ ne soma sɛ gu adwuma no. Daabi o, na wɔn a wɔwɔ adwuma mu koraa yɛntua. Na ɔno na ɛsomaa wo so sɛ Wei gu no adwuma no. ɛnyɛ adwuma, wɔn mpɛ Ɛbɛyɛ adwuma adwuma, foforɔ wɔn mpɛ nyɛ. deɛ bɛ adwuma foforɔ nyɛ. Daabi, boa ma Ɛnyɛ adwuma yɛnnya sɛn? mma wɔn. Wonya ma no sɛn? Wɔn a wɔyɛ adwuma koraa nya bi ntua Wɔn na ɛka kyerɛ wo sɛ wɔn a wɔyɛ adwuma wɔntua wɔn Tua ka. ka. Ɛdeɛn? Caterers koraa deɛ, Wɔbɛtua, wobɛyɛ wɔbɛtua, na wakɔtua. wɔbɛtua. Masa, Wɔsoma wo. wɔn Toll nkɔyɛ booth yi, shoe shine na toll mekɔbɔ booth yi, baabi mo na mose kuro yi nni sika. Toll booth yi a ɛsi hɔ nom yi a moatoto yi mfasoɔ a ɛwɔ so yɛ Mfasoɔ deɛn? ni so. Ne ne moma mo Burkinafoɔ yi, san kɔtena hɔ ɛ. Burkinafoɔ yi twam Cars yi kwa. na ɛtwam saa sɛ kwan yi. Enti deɛ ayɛ ne deɛ, Ah. obi nkɔyɛ Wɔhe na kapenta. wɔbɛtua? Wɔn Ɛ, ntumi nyɛ obi nkɔyɛ kapenta. shoe shine. Wɔn yɛ mpakye. Ebi yɛ anifirafoɔ. Hwɛ. Ebi yɛ mum. Wɔn ntumi nyɛ kapenta no. Ɛkyɛ no. Wɔgyae. Yɔm, Deɛ. yɔm. Yerɛ ɔmo ayerɛ ɔmo ho. Ɛ, toa so. Ɛ. Abusua, gyae. Nyɛ wo anaa so ɔba ɔyale ana ntam yɛmfa duro nka no. Dabi dabi ɛne ɛne o deɛ duro ka na Na waa wɔn nyinaa me. wɔn nyɛ tuo butufoɔ mmabaawa. Anantafoɔ deɛ wɔn ka ho anantafoɔ ka ho. Ɛna mebu sɛm kaa sɛ apakye anaa sensɛn ɔka busu sɛm wɔn nso nyinaa ka ho ate. Yɛkae kaseɛ bɔ no ama mo na adehyeɛ ɛwɔ afrantwo borɔnkɔn ɛna saa berɛ di wɔn kasa no wɔn frɛ aban ɛne wɔn mmarahyɛbadwani onuonyamfoɔ Williams Owura Kuadu sɛ nsamsoɔ bi a ɛwɔ hɔ a ɛyɛ adwene agu mu no, mo a moma no nnya nsuo na saa bere no akɔyɛ owuo fidie. Nti wɔn srɛ mpanimfoɔ mmra. Wɔn se nsamsoɔ yi, wɔn de nnadeɛ na ɛyɛeɛ saa bere yi ahwinhwan te sɛ bode trɔg a wode wode yɛ biribi biada a ɛnyɛ yie. Nti wɔn srɛ Ɔmo nyɛ biribi mfa ho. Na bridge no eh, sukuu wura a yɛfrɛ no eh, Morning Star sukuu wura no, Reverend Appiah, ɔna ɛdi nkan ayɛ bridge no, na na ɛyɛ light post yi deɛ bi na ɔkɔtɔɔyɛ a yɛde ɛsam so a na sukuufoɔ nkoraa no, ɛyɛ aban sukuu, ɛyɛ ɔno ara international sukuu yi, ɛne Ntɛmafoɔ nyinaa na wɔfa so because of sɛ saa taa na bridge kɛseɛ main bridge no na akɔndɛm koraa na kaa nkɔ na kaa mma ɛna agya nsu guu MP so Owura Kuredu ɛna ɔba bɛyɛɛ saa dadeɛ die na ɛno akyiri no asɛe ama yɛayɛ asɛe ama ɛɛ Morning Star school wura no ayɛ. Na ano yi a obi asan aba abɛyɛ sɛee koraa ma obi bɛyɛ gyee no 3000 ɛyɛ titiriw sika 30 million. Mete hɔ koraa na ɔfrɛɛ nipa korɔ a ɔse ɔsrɛ no problem biara aba hɔ biara Yesu yɛ adom a ɔkyena anɔpa ɔkɔ adwuma ɔbɛkɔ a na wahwɛ n'adeɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ a ɛyɛ yie no ne yɛayɛ. Nti bridge no anaa menka no sɛ foot bridge no saa na ɛyɛ dɛn ɛteɛ. Ɛna Nkala nsuo nso yɛ nsuo a ɛyiri paa nti sɛ incase sɛ Nsuo no yiri a, sukuufoɔ nkoraa oo, ɛyɛ hwane, woyɛ panin koraa wontumi mfa foot bridge no so. Gye sɛ Nyame adom a afei eh, Owura Kuadu ne eh, me DC eh, Adupoku, Christian Adupoku, alias APC, wɔn ne Stone Quarry mpanyinfoɔ no ɛbɛhwɛ yɛ maa yɛn no, ɛna ama dodoɔ no akyim fam, na nka anyɛ saa deɛ ha na na obiara ɛfa. Nti deɛ Ɛso ate kakra, nipa no fa so ate kakra nanso still bridge no deɛ sɛ kɔba sɛ yɛsi yɛn nsuo san bɛtoto paa sɛ yɛanhwɛ anyɛ no yie ammoa ɔman no deɛ a nipa dodoɔ na ɛfa ntumi nyɛ dɛ ɛmfa ha gye sɛ wɔn san kɔfa main bridge na main bridge no nso no gutters no a yɛnyɛ no nti no ɛɛ ɔn sɛ sɛ koraa ɔfrɛ me nɔpa na mɛka sɛ me ne adrɔbafoɔ a wɔn twi kaa ba new site no gyina hɔ a yɛresiesie kwan no so. Nti me nuabaa, sɛ moteeɛ a, na foot bridge no ɛho amaneɛ sɛdeɛ ɛsi teɛ ɛne no. Onimuonyamfoɔ Philip Sarkodie Addo na na wɔreka asɛm yi, na wɔne Afie-Gyewa na ɛtwetwe nkɔmmɔ, na adehyeɛ a wɔnom nso wɔ Afrantwo yɛ Borɔnkɔn hɔ, wɔn nso kasae. Deɛ ɛfa ho ne sɛ, bridge no ɛnhyɛ da nnya papa. Nsuo yi nso ɛyiri a, nsuo no so pa ara nyɛ nsu ketewa. Asukuufoɔ, abɛn sukuu, nkwadaa no a wɔrekɔ sukuu nyinaa ha na wɔnam. Sukuu akɛseɛ akɛseɛ wɔ soro ha nyinaa ayɛ kwan no no. Bridge no nso nni ahoɔden biara. Nsuo no yiri pa ara na wonam so a, ɛnhu. Nyankopɔn nko ara na ɛkura yɛn soro ha. Nti mommɔ mmɔden, mo adaworoma, mmoa biara a mowɔ biara no, Mommɔ mmɔden na mommɛboa yɛn na yɛn mma no ne yɛn mpanimfoɔ nyinaa yɛnya baabi mfa. Sɛ yɛ asɛe nti yɛbrɛ yɛbrɛ ansa na yɛatwam na abɛsusu na atutu nti no ɛsiane yɛ koraa na abɛtumi awura sa adeɛ mu nti sɛ aban bɛba abɛboa yɛn deɛ a. Na ne si tɛm deɛ saa baa ɛho sɛ bridge deɛ nyɛ ɛdeɛ na awe so ebu a ebu a metwam koraa na ɛtumi yiyi amanfoɔ no koraa yi mi da kaa dɛ ka metom nti na ɛmo yɛ deɛ na ɛbɛboa paa ɛna nso ɛne aduru nsuo tɔ bi si nso ɛsɛ sɛ mo yɛ. Ɔyɛ saa na ebia yɛba koraa na wetumi bu aboa wie a sɛ nyinaa dɔre ɛna asa bubu no deɛ ɔn sɛ nkyɛnkyɛn no wonya baabi a nsɔsɔ kwan de wokɔ. Nti deɛ nyansa mu bɛboa yɛ na mayɛ dɛ mayɛ ama. Week koraa ne sɛ asɛ ɛwɔ hɔ a na ɔmo abɛhwɛ so ɔmo ma mɛyɛ ɔmo bɛhwɛ a ɔmo mɛyɛ na ɔmo asɛ ayi ɔmo ani ɛdeɛ yɛhwɛ sɛ ɛsrɛ mo sɛ mo bɛboa yɛ ne ɔmo ayɛ ama yɛ. Wei yɛ adehyeɛ a wɔn afrantwo boankorɔn yɛ a saa berɛ yi wɔn ani atu ake yɛn nsam bronkon ɛne ɛnyɛ asɛm ketewa ɛne ayɛ te sɛ Chinafoɔ nkuro bonkon Hong Kong Bronkon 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 ah but yaw yɛnka biribi a bridge no ayɛ hu Ɛnyɛ o ɛyɛ hu. Ne na wokɔ kaa papa yi sɛ ɛnyɛ sɛ yɛama no sika biara na wadie. Ɛyɛ asɛm o. Abusuafo yɛntoa so ne yɛmfa mo mfiri Asante mantam ase ne yɛmfa mo ntu fa sɛ ɔkɔ de yɛ birikyiamoa a otua ne nsam mogya bum nkɔ mfimfini mantam mu. Na adehye a ɛwɔ Asen Dwaso na ɛresu yi sɛ sɛ mpanimfoɔ amma mu na ntɛmpa ara soɔ no wɔn anka ankyɛ Zoomlion foɔ ama wɔn amfa nkonte na bɔɔla nkyɛnsee bi amma ammɛsisi wɔn mpɔtam hɔnom a yadeɛ de wɔn mu sen. Adehyeɛ no rekyɛ sɛ wɔnya baabi nto bɔɔla ngu ɛna bɔɔla no gugu basaa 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 ɛna nyarewa soso no kyekye a na ɛkyekye wɔn mma ne mpanimfoɔ a ɛwɔ kurom hɔnom. Nti srɛ na wɔsrɛ mpanimfoɔ, Zoomlion mpanimfoɔ sɛ bɔɔla kyɛnsee no wɔmfa bi mmɛdom wɔnom na yareɛ Ekum wɔn paa wɔ asen dwa so hɔ. Container yɛ ni bi container na atete dadaada ɔmo bɛfa koraa ɔmo anfa amma ɔmo mmrɛ yɛ bi ɔmo sɛ ɔmo de bɛba nso ɔmo sɛ ne bo ɔden sɛ de ade nti ɔmo nfa bi mmrɛ yɛ. Bi abɛsi school junction school junction nso bɔɔla no yɛ ma a ɔmo mmɛfa na nkokɔ ahwete aa ɛha school foɔ no container no koraa yɛ sɛ atete me mekɔ bɔɔla kɛseɛ mu ɛhɔ na meto mbɔɔla gu me container no menyaa mepɛ mede mbɔɔla bɛgu mu wobɛfa na wogye me sika a mɛtua wo ɛɛ yɛsrɛ sɛ dustbin no ɔmo mmrɛ yɛ bi wɔ wɔ kurom no ɔmo mmrɛ yɛ bi. Yɛnni container wɔ ha. Agye sɛ yɛsoa kɔ sukuu mu. Yɛkɔ na yɛmma nso, agye sɛ yɛde kɔ bɔɔla kɛseɛ mu wɔ nsuo akyi. Ɛhɔ nso, emu wa paa. Ɛhɔ nso wokɔ a ne yɛpamo wo. Yɛbɛka kyerɛ sɛ yɛhia mmoa. Wɔmmrɛ yɛn bi. Afaafo, yɛnni bɛɛte. Wɔmmrɛ yɛn nsuo mfa bi mmɛsi hɔ mma yɛn. Fa no sɛ ɔmmrɛ yɛ dustbin. Sɛ obi wɔ bi a, ɔmmɛto ne deɛ ngu ha. Wohu sɛ ha yɛ saloon. So wobɛba na obi de ne nwura abɛgu ha. Adeɛ si ha o, ɔmfa, aha yɛ ma nti agye sɛ ɔde gu fam saa. Nti yɛrebrɛ. Yɛnni container a yɛde yɛ bɔɔla gu mu wɔ Habitat. Abusuafoɔ, wei yɛ adehye a ɛwɔ Asen dwa so, yɛ wɔ mfimfini mantam ne yɛtee wonom nka no, na panin pa a ɔda Zoom Lion ano wɔ mpɔtam hɔ nom, Owura George Bismarck Ayen nso so no, Sompa FM nsɛmtwerɛfoɔ mɔmɔ no tua sɛ asɛm no ba a, woka kɔ bonkum na waka akɔ nifa kakra, ɛno nti yɛkɔɔ ne nkyɛn kɔbisaa no sɛ, na adɛn na bɔɔla nkyɛnsee wɔmfaa bi nkɔdom adehyeɛ no a yadeɛ na ɛpira wonom sɛ yi? Dwasofoɔ no, deɛ yɛbɛtumi aka akyerɛ wɔn ne sɛ, as at now no deɛ, yɛn nyinaa no, yɛnim sɛ deɛ ɛwɔ hɔ no, yɛde asisi na asa. Nti no, last yɛkɔɔ assembly meeting no, assemblyfoɔ no maa yɛte aseɛ sɛ wɔn nyinaa reka wɔn ho abom na wɔakɔtɔ bi. Nti ɛno mmom na yɛbɛka srɛ sɛ assembly man no a ɔwɔ hɔ no, ɔnyere ne ho na ɔne assembly no nni nkitaho yie sɛ deɛ wɔpɛ sɛ wɔkɔfa ba no, sɛ Nyame yɛ adom na ɛtumi ba a, wɔbɛtumi akɔnsida wɔn na yɛatumi de abɛka wɔn. Yɛhu sɛ deɛ ɛwɔ hɔ no, ɛnso wɔn, but yɛnni biribiara.